It's official. DLFM 106.9. Yabamo akwaba afe kasebo no echiremu enie. Yanshan kasebo na sifan free finfi mantenem ne yempiem ewo kaswa na ana no meme na etwam ensubrande toye pa ni mle na nyase mukuma kura wa kaswa enne mpotem ewo Anyon City ne mpotem hono a na enyase mukuma kura na na msuo no to cha yente no na ka hodo wa mpotem hono mo dodo na da enso tumi bufa so a etumi hadwenye pa na ma na nsuo ne to no ene nkra beto odwa echiremu sem owura bia ne den ede NK Godfred papa ya kwa adwuma wanya mfinse ne be ya duasa ene ne mo no ye na okwa adwuma opon ye no na nka opeso oba no homode ansai e kan da ho no mo no enso na hyemu se ma opeso wotwa nipa bi e ka cha ne se krache ade a wo ye eyowu adwuma nti anka be ya mesra wada enso yi entwa na oso omunya abotre o ma po adwuma me kofie ade asa ese mbomade ya kofie ko ha abusia nti ne se de ti be ne enso no metimi akroso nti meko na mna kate no ede ne nase mu pe ene ne enso fa na Enquires who semi pa na mpa momade area san kombetima yi nanso mo boye abode enya de wono mo etimi yi na mu no e difference na ndo ada enumre anase ndo ada wia Enquires beto dwase mpa momade etima yi na mu no e de free eye ekanim na de shono bani ehu de sia nya de nsem sei e de to DL kasebo enim the time I call so, the brother catch and say, the solo about far so when you see so you say so ya dia ewe and I go so upon and so chin to got an actually to auto got animal boys people go you to me in so maybe I got an dan dey sram pa e wa Anyon City kunye say wa po adwuma wo be di ni tiato and say o got animu an so kaka fa no ho got because got am say ya anka nipa ni po fom no obeso Wei aya deshia wonom ewo kaswa Anyon City ena wote wonom ebenabwe na eno akire nso na mpanifu akasa ekiremu sem enom eka anase drainage eye system ewo hono mo a mpanifu eyidi wo musaka mprentintin me omuntumi enye wi ne no ena ka ho na ama nkwanhia sei atumi aba na Canada Japan eye assemblyman ede mati eye donkwepe na okasa ye ekiremu sem sa asam na esi ne ha adwinye pa ne sente no obese mpefo mmade na ommoa na sa eka hodo ho no mo a womodo omsa ka wonom entimi enye wie no omontumi nye na mmoa na sa awudi ahodo ekoso ensuo to na nipa bi ehwe omonkwa no eso entimi se ba betumi abona hoba monsem etimi akonka ne wakase kirem sem enam sa ne ma hodo ekoso ni nti obi na mpotem no mo na nso no egujam se wakwa adwuma wapon sabe kwabrane na wo kwa obehu ana kwa kwageta ne nso atumi ayira fo okasa ekirem ana eba ne se ya in fact ayade atete ha adwinye pa ne senti osrada se fo mode anyiro mo naso na wonom entimi yamwa na sa ensu awdo eto a eyiri fa nipa e wakaswa ne potemu no eto entum twade nsem sei eto nsentwerefo anim me anu no Anyon City di ensu to ayo problem titru be bia ensu ne fa no na e de na ba beto ano no ho no se ye gata e wo ho no na ho no gata no ya di hu dwuma tin se enya e ma so ti e be sere se ye MC ene ye mpanyimfo be boa na se ho no ya ye gata na bi se nka ho no gata ho ankanya de a obeslip akwa me anu no Anyon City di ensu to ayo problem titru be bia ensu ne fa no na e de na ba beto ano no ho no se ye gata e wo ho no na ho no gata no ya di hu dwuma tin se enya e ma so ti e be sere se ye MC ene ye mpanyimfo be boa na se ho no ya ye gata na bi se nka ho no gata ho ankanya de a obeslip akwa akoto gata ni musa eni a woti asem member ede ma de hia wonom ewo eye kaswa Anyon City ne den ede onimnyamfo Canada champon ena wote ne kan na no akina kwankyerefo pani ede man na adwumakuo no ewa wutu senya east mesenem eye nas yande enso kasa ye kirem sem dwumade pina na ekoso ro ma abo aka ho bi ma mekase ne suoto a entime entene emfa kan mafise dan amanfo asisi no masisi ede asika mu ha adwene sente no mo homoden a etime adwiratu agu na boa ma homba monsem akonka ne ewa kaswa Anyon City and potem. The MC himself is here and he has seen it by himself. So God willing, by tomorrow going, we will be bringing the engineer and other authorities that matter to see to it. So the right thing will be done. We will do the necessary measures to safeguard our own people here, or our people around here. Any out here not more quantity penny ono ewo egutu senya east mensenem ne den ede nash Yandi na nakwa kura mu na MCE
set saba se wono eye banini enso kasa ya echirem say ode kokobo e de ma de so masisi dan asisi ekam o se osra mu ada mmam ho maden say edan mu be yi afru ante sa de asem be bu ni nyina to agu o kire be bi de ya manyosem wasidan de asi ekam bomodin na gyan so a o se aban na aba obetata me o kire mu say nyasa ahoba mo nsem e de nipa ho nkwa na mo ba ho banti wo a wuni wasidan e say komomode adwiragu mahoba monsem akonkane e wakasoa enimpotem. Where the incident happened, if you go a little bit further, couple of weeks ago, we went there, we earmarked some buildings for demolition to make way for drains to come up. They were quick to drive political meanings into it, but we were trying to prevent issues like this from happening. And so we would want to use the opportunity to reiterate that the municipal assembly will be coming in, the engineers will be coming in, the works department will be coming in. Any other building that is in the waterway, we wouldn't hesitate. We would pull it down so that we can preserve life and make sure we don't have issues like this coming up. And that is not political. We have lives to protect. We have the municipality to build. We have a place to make sure it's safe for everyone. Any awoti ye aya mesini krachi. Edema deswa wanom ewo ewutu senya isimbesenem. Ne dendo de minyam for set saba se wono eye banini nene ena awoti ye. Yanto akase eboni so eni eda ho agina we ho sema na chese memninda ya aye homobobo so me ne de to so ye dunan e won mfimpimienu ane aduonunum na chese yesu kufuo edu omufri ye Laura Senior High School a omuka eye school cadet corps no we bomode aye so mo ko jogging no mudu baby no mo ye omagin so mu betwa eye black voter river no e we ye dipe a omode ye kodoɔ ana betwa no mudu nso ni mfimfim baby na chese kodoɔ no sha sese dane ne ho a school mo fra eduni nina ade omu nina etu nsuo ni ma chese nsuo no etimi efa awom na mu miensa timi bomodia etimi kodu baby a eye edema wom na ya ade anadmo officials ene eye timemfo wo ho no bomodia ka omu hu bomu eye rescue operation bomodia timi koyi eye emu no beye num a chese omo koye nde na kojoto omu nina ometimi ahwere omokra na enu ye mimi na enumre no ana omu nsa timi ka eye emu enum no na ye kwasiada no petututu na chese mu mienu nso no omu nsa etimi ka o ma sese enu school mu fra etimi awu ewo nsuo num eye nso a chese ya rahusem ye papa na ya de asa school mu fra dui na hemfa kwa no mu kwa ma wofo chese ya asem ketuo na chese omu kwa na chese mu nso ne de ometimi ahwere omokra ya rahusem ye pana we na ye municipal chief executive any education and security official for akabiom no mu kwa ye busuafo honom ekocheche omure komo ya kono mu chemu sa ya don bebo asa ne be ye ne hwehye ni na no ebetimi akoso ye ntini we ni arewo sema chese akoso ewo Laura Senior High School yantoa kase bono so yenyina mwe ewa Ghana mampeni berema wo boada John drama ni mahama ede smart dwe chirim sem make se du ba bia okotre tumi kwawi ne maku na abo apontwene ote hu fifire pa na ne nyina ne se make se ne ntokwa ne ekoso ewo Israel man and afin so Iran man mu a akoye hoye pa ma make se ne fango ho dwumadie no ne bo wa be kwosoro enti amaga na nso entokwa hodo akwa akosi oman konkron Israel and afin so Iran fo ntemo no wanhwe anaga na nso ehu ti pai ne bia beka Ghana man nyina na Ghana man pani ka se mu no wo kire mu sem obo no homaden ebesi akwamnya su aboa pa emene fango bo no akwafom na mra akwafom pe eno hu se beboa pa ne sente no Ghana dumso ekosue no yamfa sa akwanya wesu ne yamwe na ene ye wokwa akoto fango ni bia wokope liter ba ko bia no ne watua 1 Ghana cedis pe aye twenty kan se dumso levi ne ye dia boma nyina nkane dumso ekoso memu no yatimi aso anekwan na Ghana man penin hye we ba ye pe ancha kra na ntokwa ni we etumi aso da ya hwe ne na Ghana nso yeto etumi atwen na Ghana man penin kasa de kotu dwa ewo savannah matenim ona no memendai dwon bosma da tosu du na Ghana man penin echirim so osra da sem oswafo no ena hwe manga na sika sem so Dr. Castle Atuba Forsen and afin so oswafo hwe manga na ho ne ne sem so abdira gina potomo modian fo mani emfendi eye Israel man na eye afin so Iran tokwa ekoso na chipapa free say eye crude oil no ne bo ne ba be koso pa na Ghana so ya hwe ni ya wa hwe anadanto ya sema ye to akotwinti on fa chepafa ngwa kom ne moe na ntokwa hodo ekoso no omen ye huntumi nkire yen Ghana man penin akasa echirim sem
obekọ so abodwuma ne mum na nso momode afa tepengwa kuse beboa na Ghana ene fangwa ne bo na kwafom no enko fa tumfa na Ghana de hye no yehuna ma no de nsem sei e de tuja. Despite the work we have done in stabilizing the economy, Ghana is not immune from the shocks of global events. Recent events in the Middle East, which involve an exchange of missiles between Israel and Iran, have started to escalate crude oil prices dramatically. I've asked our Minister of Finance and Minister of Energy to keep a close eye on the developments and model the possible impacts on our petroleum prices and prepare measures to protect the recent gains that we have made. Ne kwa kramo no ena Ghana mampeni kasemo ena wosan o kire musem. Ye nyina yenim de akwaso ewo boko enne patem. Adwadifo kwetwem oboko akoboko na Faso manu mu a na akwakoye nsem na ne yekum nipa etugu. O kire mse ba ne sa na hadwe ye pa ne sente no Ghana mampeni kire mse mekase no ode adesre ede ato Ghana Armed Forces kura mekire asrafo no momade ama hoba monsem entime enyere pa watifede mantem titiri ne boko ene important o kire mse adwadifo okọ na mtetika momade ama omo ban entremfo monko emras me sebe ya betumi aboa na ntakwa wodo ekoso ni pakunkum ekoso boko no eto betumi atwa Ghana mampeni kasara de nsem sei ede tuja. With targeted national interventions, including logistical support for our security services, greater investment in community-based early warning systems, in collaboration with the National Peace Council to preempt and manage conflict situations. Under the NDC's 2024 manifesto and the 2025 budget, we are strengthening our national peace infrastructure, including deploying peace education curricula in our schools and empowering our chiefs with conflict mediating tools. Peace is not negotiable. It is the foundation upon which all developments rest. I was last week with His Royal Majesty Otumfuo Osei-Tutu II, and he briefed me on the progress being made to achieve a lasting peace in Boko. I want to thank my father, the Nhyiri, for the important roadmap to peace that he presented for consideration by the Otumfuo. I'm sure the traditional solutions we are seeking to the Boko crisis will offer us the opportunity for a sustainable peace very soon. Meanwhile, as Commander-in-Chief, I have instructed the armed forces to provide armed escort and protection to all vehicles traveling within the Boko area, along the Boko Pulmakum-Bolgatanga corridor, and also along the Walwali-Bolgatanga corridor. Any awoti ye Ghana mampeni John Dramani Mahama. Yantua kasia bone so ene eda so agina ye Israel ni Iran man no mu sensema na chese Ghana Biden sema tuja echema eya Ghana fo mo Iran ya de obebo modin atimi eyi omo afri on mesan sent okwa ekoso wo honom no enkoso ye kra na we na ya foreign affairs minister Samuel Kwadwo Ablakwa ede nsem no ebeto social media ne so echemu san hu behia pa so betimi abo Ghana fo ho ban sane ebeye ebebo na ginasi omo asibia no bibia so no ebetimi akoso na we no di tuja na ochemu say Ghana embassy no watara no ya de omabomode atimi atum sane ebeya omo soso omo ye djuma wo honom no omo ho entimi enkoka edwemu na ochema ye djumedi omo ba bedi ombi be free ye Iran ye borders no sane ebeya Ghana fo wo honom nina no ombetimi ye omo free ho ede omaba oma Ghana ma chese omo ho entimi enko edwemu na ochema school fo ye omo ye djuma wo honom nina no ya de ombebomode ede omaba oma Ghana mu na ochema ya ban de ode atunani so say obomode ahwese Ghana fo na mfa woni ba bia wo so omtimi bon ho ban sane ebeya so no boni bia entimi ento so wo man foforo so wo hinfo eye Ghana fo aban se obetimi ahwe na chese bibia etimi akoso ye ediama eyetememfo bia intina mo Iran ya de ombebomodin ahwe so betimi akọ no makofo mo ediaba man Ghana ma bibia entimi ento wom no mo chema ya de so mo hwe se mpunto so ewo Israel no so betimi aboa na chese bibia etimi akoso ye ediama tememfo no we no mo di tudwa no mo chemu se omo fra ya mana tam nkitahudie sanso na mo hwese o ha awure honum nyina no ombetimi asia no kwa na mama asumdue atimi adi omanim kan ti we ne nsem a eye foreign affairs minister Samuel Kwadwo Ablakwa ede ya betuja etimi wo fase for no be fie o bebe fie eden pa we ya kwetira kwa wi no maku na aboa pontwere ne ete ho mfifiri ha adwen enye hwe momra enkwan wo ede monkodi agoni nkumuntungu yantu akase ebo no so de monwura mu awa disuan sense mu na yenyina yenim say eye basic education certificate examination etwanity a
eka ne se BC nsehwe ne yade a egusu a ekwaso a ehyase wana ne wukwada etwa mui ena mpanifo hyase o manga na nyinada emofaro do a motwe nsehwe bie nom eye empem eye ahansia ene miensa aha miensa ne aduonu nwotwe 603,328 candidate mu nyina twa nsehwe bi o manga na mu nyina akopie mu awa sante mantane mo de adusua fo motwe nsehwe no eye empem eye aduokra baako aha nwotwe ene aduonansia 91,861 students no mu nyina da etwe nsehwe ne bi ewa sante mantemu ene ne potem nyina na meka se nsehwe ne hyase wana no wukwada na edwumbo so na toso du baako ene nsehwe ne hyase na meka se yehwe ne mu se yankopɔ ya atoma dwubus ma yomunda taso edungo twe nsehwe ne nyina da ebetime aba ewenene yensam twere ne den ade Samuel Ofoli Boaten akwa probo a one Amansia South District eye Daleta edema adusua ene wakasa na wo kirem se meka se no enso an bibia gusu ekwa kama panya de ato ye nkyem biasi emofra no so onyanya nteye se obi akwa wiam ne sende bibia ekoso kama sentiment bibia da din ye pane den atem oninyamfo Steven edu da akwa de nsem sei eto de kasebo enim Steven edu da district director of education and say me honorable branch semwa honorable ewoduna odima enti wa mo ma bi shi say mo yiro omo na omo tro nya me bo no mo pa de so assembly no ani ona bo mo a mo bo a enti pala na ni aka ya so etro this is mun na de nipa pala bi entuni ni usia 2006 na etro ya teaching centers song ana to see idea and the nyanya reports different areas afina here call rounds ya bibia edana plan mo call rounds mo say bibia e kama DLFM so teacher for the number bi basa ne ade ani a wote obodi wura mu awa Mansia South Mercy ni mo no ene ye district no ono na bano ho maden a hwese na betimi akonkane ewo district ne emum ne den ede Steven edu dako ena wote ne kan na yankwa homa ne so na ye ne amani boni otonkra edi fiama eye asante matenom ebesom yen Samuel Ofoli Boaten do abana mna ne se Mexico na omba ne tew emfa mu nkyiremu emfa nso me ye fa dusua ensense ne BC nso hwe a wane mo twere wa asante matenom same Nemia ma hao ne joso blu ne mpom di sei na me ado me ho den fa na mo nso e twede ampo yakopɔ de ho den pa se bo na same de okɔ aten de oba aten de ogya ho no no ene atendodo nti no asante matemu ukopie mu Amansia South me ahodo a wane mo twere bi se nhwe no sen ene ekɔ e wa asante matemu yo menua me da se me anchia DL TV ahwekɔ ne akefo nyame pie mu e wa asante matemu ban prempia me no ka se de ye gina kura ne din e de ma so krom na mansoto kutukrom ewo Amansia South de ntia ene dei ya bo apro abebe pie mu hanyina ne se ubehwe dwumadi a eye unit committee chairman ne din ede kwabna enmonyam ne mom ye fense okonfo kwade we nya okonfo kwade obonyum we okonfo kwade aboa emampuntuo ekoso ewo man mu eye suku a ye nananom esiye from kwame kuma penso besi ne dei no suku da na ye dada ama panyine ene ne committee ene na asem mai abomodin esi eye story building dia to mako miensa adama disia for wa se sie wie na sie nko bi hye kura dia mofra etro BC ye di kan e wa blabom no omo start e metro BC so hwe e wo sa dan nim no kura dan ni obeduru ase a wo ye sia ye hwe ni ade mo na empo district education director ni DC beduru ase no omo bo sample for na ba so pa anya samketua omo wie ye no na ma hye mo fa ni kura se de be ko do be di so hwe ni kunim die from 6 to 10 no omo nhihye sonko adimo omo na nna chi no ane abomode na afia ni unit committee chairman okonfo kwade edi komo no so chese he tabe mo ka dia me mabomode esi school dan dia da bi wa se me so me fa mo fra na omo tro e wo school me ase no me fa bo fra bia on so benya 6 to 10 no me so bi fa no ho ka na se eye DL TV sam trofo e tumla ni e kire sie no wadaro ma opeyini ye mani monitor na on ka bibi enchire empoma kakra wo munsem no ma me so momwa emampunto enkoso no chamai we do da mo yemna nti no ha DL TV kashe boso ene wasu go wutie
deɛ wayɛ deɛ na woka kyerɛ Ghanafoɔ ɛtɛ na pɛsɛ mmɔfra no yɛntɛ sɛ wahyɛ mo bɔ sɛ wobɛdi nkonim no wowɔ akyɛdeɛ sononko de ma na sɛ wodi ne kɔ sukuu na sɛ te sɛ meda ase wo nua na deɛ teɛ ne sɛ Ghana memfa ne sɛ yɛwɔ atitiriw bebree a nkɔm bɛtumi aboa ama saa dwumadie a yɛdie akɔ so nti yɛbɛsrɛ Ghana mpanimfoɔ no sɛ abia na timamuni bi wɔ pepa ne ahoɔden a nkɔbɛtumi ayɛ den ayɛ biribi aboa ne kurom nanso ɛduru baabi a wokɔ akɔyɛ a na ɛha adwen bebree ɛfi sɛ mpanimfoɔ no ɛsɛ sɛ ɔmoboa wo no ɔmo mmoa wo yɛstate dwumadie wei yɛtwe paa yɛbo paa yie bebree na yɛgye to yɛn ho so sɛ education ne deɛ ɛboa na ɛno nso so na ɛndɛ ɛkuta Ghana man anaasɛ wiase nyinaa nti ɛbɛtu ho anammɔpa ama no aboa yɛ kurom enti na ɛyɛ school dan yɛ a woka sɛ pɛpɛɛpɛ yi anaasɛ ɛtoa so mmiɛnsa yɛgye tom na yɛde to yɛn ho so sɛ yɛbɛyɛ ama no ayɛye nti wohu yɛ a deɛ ntira ma a yɛyɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛde boa yɛ kuro no ama mpuntuo anaasɛ nwoma sua no atu mpɔn ɛwɔ kuro no me nua sɛdeɛ ɛyɛ Kwabena animonyam ɔna yɛ unit committee chairman ɔno mpo na ɛte school dan a ɛtoa so yɛ me nua wobɛhwɛ a ɛsɛ w'ani ɛnkyɛ bia no ɛnwuma no nhyɛ ka sɛ yɛbɛtwa school dan no pɛpɛɛpɛ ɛde ato yɛfide sɛ wowɔ asɛm bisa bi na pɛ sɛ busa chairman deɛ a mede ma no busa na mawada ma Same ma me ne o enwie na mbrɛ ne te no na kwasoafo w'ani edi aprɔbɔ na akyire besi bia ne mle nonsia so yɛbɛsan ba wo nkyɛn ne yɛbɛgye mu nkyerɛ mu wada ma na matwe chairman anu disem ene adusuafoɔ no anu disem ɛde agu mu ma so enwe no nsia no yɛde bɛbɛ sum DL TV ahwɛfoɔ ɛne yɛtiefo nyina wada ma meda ase pa Same ɛne ya wote amane boni ɔtonkra ɛde firi asante matemo ɛsum deɛ kasebɔ ne den ɛde Samuel ofoli boata do abɔ no mane sɛ Mesco ɛna wɔte na mane boyi Yantoa kasebɔ ne so na onyonyamfoɔ Boachi the Graft Maxwell assembly member Ede May December Dunkra electoral area no sanso no presiding member Ede Mabosome Frehu district assembly no abomode akobie state of the art sports complex sanso anode niema bebre gugu akwemu ede ama Dunkrafo ewa ye santimantemu na state of the art sports complex okobia no ade edin ode ato so nanan Twibosi akọ the first sports complex anode ato sports complex no ano na ade awokọ Bosome Frehu district na niema bi say de ade ebi ewo honom no hese we de betimi aboa wom se ne beye court wo ha awodo bebre se volleyball tennis ball netball ne basketball so no ombetimi abo ewo honom no hwa ho keka mabunu no etimi yi na dia na odi tudwa na ochemu se mabunu de yade omani agi ye papa esan so moda ye so etimi abem nti 53,000 Ghana cedis project ye omodi abedio mabunu ni momodi aso betimi ahweso ye sane beye betimi ache ade ama wo na achirima so no etimi abenya so emfaso we na odi tudwa na ochemu se nya no kwa no mu bia no esan se yade nso so mabie janan bia ade ama ye Dunkra AOC primary school no sane beya ahonidi ho sembetimi akoso na ye janan bia ye late oba Penny Catherine Boatema ye na butuafo ana bo omodian etimbe ya adoye we edema wom sane beya school mo fran sanso na chechefo nso no ebetimi adi omuhuni ewo school ponim eno na amso mo mawofo timi bo mabaso ye papa pesan se niema bi se dia ya na ebi entan koso ewo mo mantemo na de omaye ide ya de ebebo mu ye papa na bra honorable Boachi the Graft Maxwell any semtrofo kasa no din same say editudwa and ye commission sports complex nana Twibosi akon sports complex yi jumedia two courts volleyball ne tennis ball court one and court back and also ye boso netball and basketball and handball. These two courts and I face one of the project no eso we are field no ye be near your tracks nyina also this our project and I ya commission and the other project a toilet facility 6-seater double toilet facility ebusia ewo krom ha wo maame ekemu a ame enchad me pen krabia na nanom ene ebusia no na akabum na ayesa toilet e dia madunkra AOC primary sentene se na nkore bia na omoja omanan no in fact na omo brepa anti dia de sede koto omanim no so hu sentia
ehubehia so omo so be toilet no e de ama wo ma sei ene dwumadi aye die e say be commission this project no na sports complex no one of the kind I award the entire district this to nyina na ebi eniha nti me ne me committee for ne na no etenase omo this house na edom me ama metumi aye aboafo mo boy nyina na me fasa akonya so na madam well project 2 courts na nkwa e cost about 53,000 Ghana cedis me chere 530 million old cedis na say they make no me wie no my name after one of the chiefs I war bosome free ho 93 dunkra krom ha na ewo na me hwese omo ebekoso na abotitiri na nan din enda so ndie ye sure say oman no enhwe na say ya hand over to the district sports coordinator to the circuit sports coordinator dwumadi bi ombedi wo ha bia no ye sure say ebetumi akonkan timi ye sure say the maintenance no ombehwe na ye tumi a maintain ya put in shape say be ya dachi bia no ye besa akwa beto na ye tumi di agro ewo so Enwechi anaya ona bobuachi the graft maso esadi tudwa na oche mu se sene ebe ya ema so no metimi abo mu ewo mpatam ho nti no de ye hair dryers sanso ana sewing machine e de koma wam sene ebe ya nsa no dwuma so no ebetimi akoso wo ho no mu so timi anya sika e de ato mu botom na mu ne o mabusuafo nso no omonsa ebetimi akoma no no we no dey asida PSA edema ye Mr. Godfrey the champion sanso ana project director edema ye Rotary Club of Adwoa sanso ana omo de eye waste bins be ye aduonu ede bagma eye assembly members no chem se de omo ye idi omo ya de ye president say omo oboa na hunidie hu samso no atimi akoso ewodunkra ene ne important mu odin sam say edituja ya bomodia ma yense timi aka ene no ede amamo ya ompese obeba inti ne krakra mu anachese eyedunkra nananu ma ewo hono so de asidia PSA ede ma wom so matimi aboa no ma be ya doye sunku sei ede ama yedunkra ne ne mpotema ya de omani aso ye papa omudi nsem sei ede tuja nipa bia no wo ho na wo ya de papa asebo abaso senia presiding member the graft watch why afefeti say senia o kasa o kan no ayi nyina enso ni tua enye kru ni nyina na enya sa japade sei na de fefe sei ye be koso na de aseda ama no nya sre awrade mpaibo ahodin ni nhira ama no sre be ya ne da so bia wo ne so bia no ana wo ne nim bia na bebem na yenso a omo nya bi no so betimi enya bi abro adwene ntia se so je mi hu ne se yesi obi wu ena ya somebody bi na dia si ho budura ni ada kan me dance pa dia make sense so ne se semo amaye memen yankopon tom nsemo a munye bibi emfa obi din to so na nyemu enkaye yehwe ne nkowu ansa ne yakoye bibi ade akai nipa no esa eno enye fe ade so maame tiase no di amane bi ani na hwe mane wuwi a afa na gyan ba bi so ne se nka me maame ewo ho a ka maame ho na maame wo no na wo ye dai ye nyina yemfa we enye enkaye na ma obi bibi to ne nsema otima bibi di aboa ne man ene ya uti ye eya nananu mo mu wodunkra ene ne important mu yanto aka se won se nkopie mu em e wa to e matenum na yembiem e wo Pristia no nimnyamfo e de ma eye Pristia himan electoral area e wa to e matemu ne den yodo nimnyamfo Dr. Alex ba eye yaw ba ko dodo abonum la ne se nana abroso na odensema tudwa e kire mu sem Oma ya timu sese ne dum pempenso a yedi ajanom da me kire Father's Day na edu ba bia na aye ne ho bisibisi basa dodo na mponte anka ho asem o kire ne se basa ya na emo akram na Dr. Alex ya oba ko kasa mo ana wo kire mi sem Father's Day no o stressa ba tantitru ne emale mama ho moden sei mo betimi aboa mo man ya hwe wo mo kwampaso na aboa na mo ma no wode mo da chen etimi akonkanen or decided to ja emrandra da eye special Father's Day jumadi e course e wo presentmpatem ena businessman we sikata na ta so pam we dwadini mapa ne kasam na wo kire mu sem e mafana da kire tu na no ejina abusua so ne santi bema bia bo homoden se wawoa obetuma tete o man kwampa so na bo na o man da chen etimesipi na asitafri se bema ba go pa na bewie na oba na hwe o mo de yemenim nukuri ni na o mema ya ne nyade a na ekonka na ekram wasanda de sre e de ato emema nyina ne mu se yemo ye homoden je pa me ye ni ye ma ho agro yemo made ye me ye do mapa etimada ye man ntem ye ne mofra ni agro ye nkyekere won mo ho ban kama ye ne ma no so ni agro kama na fie ne nya nikane kapa na eye doctor abako kase mo ana wasan kire mu se
edu pempen so a na asofo binom ka nsam de agu mofra sum ene ma so na tetete abusuan ntem o kirem so wo ma ne homaden o papa ye bayifo o papa de onusuban oba ba ma ne tei enye wukunu no o kirem sa na montuo ne nyina nya de penti abata ne kasa kire ma na ma so momode akoti asofo bi ne nsam tetete abusuan ntem no monte atwe mfamfro ne yama eye agyanem da omudie no enye soronko pa na afi bi adu a ye mo agyanem abaso ne nsem sei eto de yen kasebo anim blame bia sabe wo na so wo ba so na ba bi so ho stubborn pa observe also wo hwe ana fo na wo hwe nka ba de pa se ka blame pa wo ba ona wo yere tuka da no go ma na se blame bia sabe wo na so wo ba so hwe na ba bi so ho stubborn pa observe also wo DLFM ana fo na wo hwe nka ba de pa se ka blame pa wo ba ona wo yere tuwo no be fra dwuma ba dura mi na mu nyina moto si na mu di nkomo ayefe na abawo so bawo akra bebi no anyo sem ni nyoma bi onam se ye papa na asase ne yensem nge ne yentuma nsi fie bi yan kan kwala na ngu eburum no jeja nkwala na yanko fa so man kwala bebetu ye den ese ndi master se this time ye ko ile bia woni ba o mane ne ye den enko no ba no mi oba na sa na oba me de oso so ba pon adwuma na bedu fie ni bo baji jiwani ona yire no ma na bedu na nkwala ni fie na aka no yire kura akwara be ba kwala bia wada afutu akra so de ma kwa untumi batuna akwara mo de ma so ya de bia mo so ba ha woni a chere no akwara ntum ko so me de me ma no ebi sama me no ho bona sa kwani ya de bon bi kwa ba ma me ntumi de enka ba wo ya bla ma no bo ma tia akwara ma akwara mo se enen se ba pe ba no se me de ma de unya me be de obobro de no titi de nkola no wo nkola msa no mu di nyina o ma ehu bi ale abato o mo so ba ba ta no bla ma no titi ba oba ante ba oba enya akra odada na ate ha se okura budia be bi odane na so no di agro wo ya akra se o tembi obani obese the master se blame bia la wo be bia so ona yiri ni ba jagba bo mo dan so ba tu ba na fa ti e pe eno achi na Dr. Alex Bako kasemo ne wo kire mu sei ade ba kon so a ha adwen o ma mu nyina ne sei what Ghana ha ma wo ye adwuma wo be hu a na wa bia adwuma na akofo obi no abegu adwuma na ma wo sei to na akwa ne ba be kura o kire mu sei ba ne sei amwa o obi abu adwuma wanya bia ba mode an sei wo ye obi adwuma ba mode na adwuma no wonna ho no mo pa sei abo akrodom ye adwuma ne ye na sika ne wanya bia di efise wo ye adwuma no wo ye ohonho lakada seka bi kokwaza sana o kire mu sei ba ne sa mo akwa ndi mode an sei na ye ankwankura adwuma ne abadwuma mo ye ho mode se be ye adwuma den aboa na adwuma no etumpon se ba ye yenso adodade no ye benya bi na etumi atafre wasa akasa ekire mi sem edu ba bia na ankwankura bi epese obi adwuma enkrata ohina ba bom ho mode atu ho na mo sa won se nka benti aban mode ye bibi fafa ho visa Ghana adwuma no eba ne sa na mebu no ebra munya adwuma enye via obi adwuma bia se wonya last sanza na wo de na bi adwuma no na adwuma bia nso bia obafa se wonya last sanza na wo de na bi adwuma no na adwuma bia obafa workers na bi ba no ba adwuma na wo ye na bi nyina ne se opese obofo o se obi adwuma na oba ba se ebia me amti abroso na bi adwuma bebrebe abroso da ka wo mu abesi foma ni ba woni se ni ba we so abo we adwuma we bi enti opekwan bi a obewi a wuska no oba ne sanzo onfa so bia ye ne eba na bi so bi adwuma na bi e wo aba bi adwuma wo na ama adwuma na ale asori na oba se bo adwuma na se bitu ebele se bi mintu ye bi me be to stop fa se ma ma ka se ka na wo bi still ka na kwa na okofoma na oba se bitu ma te ka na ale ato but wo de ka ni ma na ba na wo kwa adwuma be bi bo duro enure na se ebi abre ba ko no ti twa ba bi asa wo ye ni ufuru kwa ba wo fi problem ye na bi nso ko so e ebo fo but nyem na wo bo fo ma to japadi na se jina hwe so me ni dina so ti ndo ya minu yeni na eja padi o hwe ni ya betu atofo wa hwe ni edu yede antofo the master say bia o ya ban adwuma bia na say bia o bia abetuma bia wa bia na adwuma bia sabi bia o ye bia no o bo wo say adwuma na minu yeni na yede ya dia ma won fan so fa skabi ana ma bia sto bi na betra na bebe skabi na de ko na hwe na untumi a be ja de adwuma na me yede the futu agreement to us ani atie boko wura mo ewo prisia hemaya no wato ebente mo no ene ye wonom assembly member ne den edonim nyamfo Dr. Alex yaw ba kododo abonom rane se na aboro so ena wote ne kanama ne boy yensem twire ni Samuel ofuli bota da friend se mesco ena de amane bo we ebesme yenyina we so na yenkan ka madwen kyire ne bi emfanso mo na we free
na wo fa se baba mahama oboase na wo kire mi say in fact kasere mu de pa oboase fo nyina etie yen star boy so hwen live edi free hafu mem na kasere mu de pa we so every delic ayete na wo kire mi say kasere bo no emu de pa ya dase ba wo miaba analka o se wo tie live edi free shaman ya dase pa senior da ka ne de Adwoa kind of a party headquarters. Yentimin kind, Medase Pam, and no one tells ye. Comfort, Manti, and a watch him say, Ghana, dear. Yeah, Uncle to me, be a chance by me. Hey, Sandy at ye. Yanka can you want in one of my intimate and quanimo pa. Mate, was he a more boy, Caswa for a month, sorry. Now when you be being found for you be a number champagne. Set and to bam, no, I said, our friends said breastfeeding, the free malam. No, I say in fact, Ghana bibi akoye pa medase senior Adwoa Agyei odi free. Dome Christian Ville no chire mi say dear news in fact eja wo mpa na greetings kwa de ama Alhaji Twasunte ene zigibi ni afenso apakan wo chia busuafo nyina DJ Omalion afiba ene afenso dumso levi o chia mu nyina ncha kese nkoma mom wensu free Richard ahwe great station DLFM na se ka se we more the person no manam na dwumare aye bone so nani entincha kese nkoma ye nyina ya dase piaga che so hwe live na kasebere mu de ye pa de aka ne de yemenim de kure ni Adwoa wakan wa de me dase master planner junior kenta pose kasebere mu de ye pa ya dase master planner yakopon hira opi Adwoa say yeko kasebere ne ebu ni kom se den na penifo ase aboa bi jaja kwa trasoma me oh Sikana me wafa see the bachelor nyina wafa do say e besa na me de aya na nheda nka me kire wa ye yiro ho yiro penifo se aboa bi jaja kwa ye nya no kwa kana bintie aboa bi jaja kwa ye njai ne kwa aha nti ye kwenu bra kofi ye ma me pass na ye nkona na Adwoa ebetumi afiri ha ne sa enti we ye happy birthday eko ediama nana dako jau a otoso miensa dodo abo ma ne se bongo man na we ye chief ewo abrense anase abrense na ewo manso nkwanta ehoro mo so uye kontehene na eye honorable Samuel Yeboah dodo abo no ne se godfather owatobiase electoral area ene wo kire mi se yamfa birthday kese we mfa ma opana na in fact piao ohun ofe pa ohun fa den so fatal enti na wudi na dako jau autoso miensa dodo abo mra ne se bongo man we chief ewo abrense a won kura nso eye manso nkwanta kontehene ne every honorable Samuel Yeboah dodo abo mra ne se godfather owa tobiase electoral no se yemfa woda kese we yemfa ema wo so happy birthday go as to you nana da ko je woto so miensa dodo abo mra ne se bongo man awoda kese enkomaka se woni sika ye bunu kom se den pon na emose mufo ne ye hwan Miss Mabel Enchi ena de ko Facebook ne ye hwan Kofi Taylor the nation's MC senior technician on duty ye hwan DJ Zigibi na kenkan fo ye hwene tia center besema wie no edi ameje so aya mo de hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ye hu so mponi menkra moden Alhaji Abdul Twasunte mene mo wafa se Adwoa Agyei Sikapa na hoteden Dumso Levi yakwe hwan na eba na Adwoa Silky akire mu hima enfifi mu hima radio mu ya santoa enkecha hima ana afei Michael Jackson ode hwan na eba sexy journalist Kwame Efu ana afei omonko a trepe na wumia na o hye box ni mo nka ho Kofi Taylor so bi anim nation's MC on the temu sa okay enti se bonasi ene ya ka ne se ma munyina mu ene tia adehye midimafo pokwase mai